ya na osode anapa ade na ma na eya eta eba wadwen proso kane ubi se nipa edu sa asem we a ubehun se ahoto peace and asumdwe prosperity impuntio progress development joy se obenya ahotoso ni mu greatness se obedi mu anempo se obeye famous bo se nyina saade we na ya yesode a atie mu na so ya na ohwe abrabo mu a asumdwe anim nkoso no aye munchimunka wode no aseso ate greatness no obi de na wo celebrate wo de wonya nduru ho ofa na se wade sua wo nyame som wadwuma wo ye no a empempenso a wadu no wonya yanka wo chensa na so ohwe abrabo no mu a apidie no obre ahwiase na wira wo ne papa mu na ya na fakese no a wutimi ehia wabrabo mu. For many of us, our lives are created as if we are always born to face adversity and problems. Media cemetery na why eya nyumbi obi tato. Enye yeda eya obi nkomo awodie. Ye breo eya obi su awosu. Awade eta emi wade biom eya obi a na wade atete apansem na sem waka. Mesua dia so me de bia na ma hwe ayo obi awere ho nsem a waka mawie mapon me ho na so dwuma meye no de menyi ni se menya bi eya brante bi na baba wa bi awere ho nsem a waka obi kura ha wanya no ho na so se ebe ye biom enti no abrabo a ye bu ye nyina ewo kwan bi so a ye hia kwansede ye hia na ma bi a entimi ema enkoya nimu na woni bibi ade ba ko a ya amma say na ma we asia intimi montra ne say our past experiences determine our current decisions. Even though there were opportunities in eneno you better kompo akohwe ochina and nano na ye de nano nsem no aisudua ama nane china eno nti opportunities na ewo ne demu no ewire be fi ni akọ past experiences no na di anya obi di ade bi yeme wonne me ni bi anko ye nra sa na be ne etimanko school me yie that is the past minimo bia wote ye mu a ono ankasa waso na pa wo mo no ho so boda yemnyin bebre we are all judges and critics enti wo so na pa wo hwa brabo na du ba bia as ma hwehwe ne omem wa se be odinsini ma hwehwe ne omem na me de sia na tie na wa bo ho asendua mu na afa ne sa na ne wo ye ne na ano no ano na agusu ye se ba na adwene atenka suban no sakra enim ne baba ne sen na wa ye ne ma wota ayo no no anya se be mfaso foforo akwese bia wo de wonam nyina praye ba ko na ekura wa wo ton ye to a wo de e kapre ade a chia no adi mu fa na koto praye fa o dia say na beton fa no na etu aka no adi fa no mu fa ento ase be do na otwe no na praye kura bi nkura o. That's how our lives have become. And until another day, no, Niamede Bre wanna say, be your own hero. Find the inner champion that God made you to be. Ubi sa gana ni bia so akremoni so Kristo ndi baka say no nyame na ebo yese ne seso. No my tumidi say yembedi ade nyina so ne so aba. We believe in that. That means we were made as leaders and people who should be fruitful. Nanso enne your fruitfulness no kwan ben so na yeso aba. Krono edubone nom entro ensanom and there empo yentem fichire ne yenya de ase do obi na so yetan no eno na ba na yeso na yeso aba we wi a yekote na edi a yese yebre. Our behaviors, our beliefs
our thoughts, our plans. Yes, subai adwina ya adwene ya tenka ne de agitu mo se ye no edua ya edua na beso aba enti nna wo da sa subai na adi wo ya sa de na etia obi wo te kokomu aye bibia enye odwa adwen bone no wo gidie na okura na NCPC ta onyame no na wo betwen se wo beti abapa da bi enti jai sanioma no na mo mbisa wo se de na timi mu ohwe da bode bo me a esombo na me nkura no adwempa atenkapa subampa ene ne yepa empo mi ni bia wo bia ye bia mesua no na me soma ye hero na dankwama benya yedie esumdwe ne nkoso. Life is simple but with subai be man difficult. Say that baby kan no was nkra esupa no ahwe ne ya woni paketikiti wuntimi nkom nyame kan ho nyame mo ho ban no woma unyai enura mu na bisa ho enade na ewo mu a metimi ayo na empo mabra bo ahya se esesa nkakra adu yedie so wonyame enhira osomfo ni tekotego aha na be jawo be a hero in your own life. So